Ebusuafo ai arehosem a abeto yapono so ekire se we die teacher ni ebeka ne se ochirechire ni ewo asen dosin na watwa ne nananom ewo de ewo nso edo we die enye se eyeka akwanhia enye se wada ne wasole ana yade bi ono ani wofani mpon abofre ye freno ya bimpon Benedict na teacher yi a wewi the dende John Alben na die ekosi eba ni na wewosim ya beda nkofo yi so ekire se teacher yi eyo cheche ni a oda asendosin basic school what you say we teacher na teacher yi ne wofo ase oti ni nchen onum ntumbone like he smokes se obi on smoke here nkofo yi boys yi tramadol codeine 2244 ne nyoma ofofo bi pa ofo tumu so wonom na wodase ya ye na nya soko no na ayeden obe otumu so obi angina nchen akoe de ni abre pa just why what e wo so obi aye ready yeden ema no na eyesa so na ni wofa de bibetu a na wayeden wafa ni wofa de bibetu a na wawia na eja akenu wofa enti otumi nkase bia bebi oti opam na na ase wo pono what ase enti ebusumi na abawieye won se teacher bia kutukum ede ebeye nete na eja teacher fu amunami aketua no kra etisen omu living condition kra etisen otumu se teacher ya ye kan asem John Alben wawari a wo mamienu what ase omu na eja asaro wo sema ede akodjuno mo so omu su omu de omu ye de omu nye na teacher yi kire teacher ade a asamane aba no se teacher yi wakoji ni pay the monthly salary na monthly salary no so ono de on for sika into dem e ma ne wo for ase Benedict ya obimpo yi emeye den emefa na o ma ne wo for ase embafa no na kike po apranti say sika abeto no ni wo fa na kokasa achensa de ntina obeka chenso no wa fa sika bia eden datem ho na ebusuafo aprantie die besi ekotwi bremani na wa fa de na odi aboni wo fa ni tirim ene ye de wo fa ye call hospital e drag ne de ne call hospital ye nko hwe se o a doctor for yeri omo ha ye de o metuma ye bia se o teacher sorry netumi bi o sole a otuma kofi akohwe ne ma atoa nananom e wonse do na sedam koma police force o ma yade so o si wi na obenum a ene wi no wo ba koso wi no wo prison na chese ya so abranti a fe no ya bimpo yimu a oda police for eden akokom ne ya catch o say asem abeto so abeto ya prusu ni nti ebi ahwefo mo ye nkohwe video na say reporter chire mu na video ni ye kasa na ye chire se ni asem ne eden ekosi ye nkohwe ase so be mu ewe ye asin do tie no ewo asin subnet mo fifi mantom he ya arewosem a eso ne se abranti kwa ye friend se Benedict ya bimpon onya fifia no aduonu nan aposifa wonom ewo nyankomasi ahenkro no eso ewo asenso district no ensa aso ne penki na branche boni ya waye no nti enam so menei wodi nsenseme ewo ya aposifo ensem nnane se ono ankasa ne wo fanimpon a ye friend John Alben a wodi fifia no aduanan enso oye checheni ewo asin do CDA basic school na Cynthia no jeni of faith no no self no can say the one fancy friend of Benedict you have been phone ni sika da ho no mo a no akwa sika no enti enrada enenie papa yi akokodi na sete no say any fine so this sika no eto dem ho no mo e ma ne one fancy friend say you have been phone no e be sika no say e de kokko ton tampe ananso de kokko tramo ni ade eno me say branch ni nhwim kasa no yehu say e ba no enuboni a branch ni say bi pa enti no wafa ne tra on fa sika ne nto dem ho no na won konkofa se de bia oye no no eno ti okọ abantia no ekọ no wafa so e wo yesi ho no
ɛna dane ɔmo so akasakasa nti akasakasa ni mu no ɛna abranteɛ fɛ ne sɛ yaw bempɔn no ofu akuturuku na ɛne ɔde bɔɔ no wɔfa ne kwan ti ɔde bɔɔ no wɔfa ne kwan ti no ne wɔfa no ɛntumi ɛngyina no ɛmɛ ne wɔfa yi ɔhwe fam no nso no wafɔ na bia anhwe fam sɛ ne ti kɔ ɛna ɔde hwe hɔ no na ɔde ne ti kɔ hwe hɔ na akɔ akɔyɛ nyan ɛno nam so ɛna mpɛ so ɛwɔ fie saa abɛ no wɔnom epagya a owura yi ɛde ne kokopie mu ɛwɔ yaya sabi ɛwɔ apida kan na apɔmudima nimdifoɔ egyina owura ne so gyina nkyɛn wɔn yɛ wɔn deɛ bia sɛ nkɔmɔ betumi ayɛ ɛde agye owura yi nkwa nanso owura fɛ ne sɛ John Obin wɔntumi ɛngyina no ɛma owura yi saa bere watoa nananom ɛwɔ yɛ nsia do a ayɛ awerɛhosɛm paa saa bere owura yi ne mma mekyɛ ne mma mmienu ɛna afɔ ɔbɛɛ kunafoɔ wɔnom ɛti ne nsi a emu ɔden etumi nua ofura nua nsɛm pɔtee esi yi a ɛno nti ɛma aberanteɛ fɛ ne sɛ yɛ abɛpɔn ɔno ankasa no wɔpɛ ne mpɔn wagye ne nkwa fi ne nsɛm ɛno Akosua na me misa asɛm wei ɛyɛ teacher ni a ɛyɛ aberanteɛ wɔfa yi yɛwura owura ɔbɛn no ɔno a na dwuma akatua a yɛatua no na dwuma akɔyɛ akatua a wagye ɛna ɔde aba fie ɛna ɔsɔmfa nto baabi a na wɔfa se ne behu na ɔde akokɔtɔ wi anaasɛ nubɔne anom ɛna na wɔfa se ne bufu yɛ anaasɛ na wɔfa se ne na wakɔyɛ adwuma bi ɛna akatua si yɛde ma no no ne wɔfa na fa ma no ɛno tie kɔba saa wɔyɛ owura John Obin ne wɔfa no aberanteɛ yɛ aboa ne wɔfa no ankasa ne sika ne bosumi akatua yɛ dɛma ne sisi ni anaasɛ ɔkyekye ne bosumi akatua yɛ ama no ɛno ho ɛna saa da akɔda ne ntɔkwa a owura John Obin refa asase nti nyɛ ne wɔfa ase ne sika ɛyɛ owura John Obin adwuma a wɔayɛ wɔsan ne ho fitiri ɛne ho sika ɛna okuta yɛ a ɛnɛ yɛ ho de yɛ na owura Obin ɔne ne wɔfa se ne nɛte ọmọ nti fie bẹẹ ọmọ nyinaa wọ kura ẹfẹ ne sa asin do fi hɔ nom sɛdeɛ mede kan sɛ ne wɔfa no de bi a wɔsɛ sɛ ɔde ka ne bɛ bɛso hɔ nom a aberante ɛfɛ ne sɛ yɛ ɔbɛmpɔn ɔbɛfa ɛde kɔtɔ lubɔne no na bosomi wɔ yi so na ɔkɔgye na kɛse na ɔte wɔyi yie ɛnya sɛ ɔde sika ne bɛto hɔ nom ama ne wɔfa na ɔba bɛfa de akɔkɔdi saa sɛbesɛbe nsɛmmɔne a naasɛ ɔba akɔdi saa nyamera nsɛm no nti ne ɔmfa nto hɔ nom ɛno ɛna ɛwie sɛ yi wei nyinaa etwa yie we ne wofa ase o enye po se eye ne ba mpo na sabi onku ne enka so anhwe ne bayi na wantete ne bayi ne wofa ase sabi o obi awo ne ba na sabi o ne maame ne papa tibi hwe ne yie na wakodi ne wofa o ne wofa no so o mi hwe ka na mitumi hwe akole kakla no na ho asem ni o akoto anem na nanu wanse no asem we asefi me ne mmobɔ na emabusuafo ni na ya akọ ya sene ne mbai ebe se na nkofo yi kra betuma behwe mu ebe jama me kunani ebia behwe mu se mbai kra bia obi anwie university po ye o ya asefa ebusuafo de abeto ya po na ye de abro na ye tell se hwe nsu ye o fie be careful understand ewia se de ade che na asem ade eten ni na no sema ya asefa na ye de koso me am dit medie ebro me den limu alikim kwame ubetuma frame efokent ahwefo samane de ede ba ebe ka cho asande ebeseshia Oniadofo de ne wo haw de ne wadwendwen de ne wo kodan na edan na wasi awie na wo penchensen papa de aboso anadan a wotimo na senso to a enwunu enunti ama wonna akwakoye bisi basa ene enne me de asempa enam natural things abie wo mo ensem de amasan krofo ni nyina se tutumi kana bra wo mo akache na wo mo emmeso wo haw no ano emfa ema enunti fa wo mo number e wo screen no eso na eni wo mo endi eye kasubu sase wo madwuma so aninti no adansifo agye womo atum ne true things ana womo adwuma edanso na wontu sika engu da biara eda